hwɛ ɔbakwasea atete kwa ana ogyegye ntwie. Mpanimfoɔ sɛ ɔbakwasea honhona ɔsɛ ɔyɛ kɛse. Mpanin sɛ ɔbakwasea na hwɛ ase mprenu. Mpanin sɛ ɔkwasea gyawa wɔntia so mprenu. Mpanin sɛ ɔbakwasea ne di a wɔka de wɔn ma si ne nsa. Mpanin sɛ ɔbakwasea na omia ne kuro na osu. Mpanin sɛ ɔbakwasea nim hwee no wɔnim ayi asesa. Mpanin sɛ ɔbakwasea nim hwee no dɔkono atoɔ ahyedeɛ wɔnim sɛ abene. Mpanin sɛ ɔne ɔbakwasea di fena wowɔ agyananbea so koraa na ɔpae wo.